Ye wo Comboni honuma na babeto dwa se mochre ba ko ya wo ho de nsuo no atwa famu nyina ma chese de keka kono de je se ye dwene gu anasa nsuo no ase niema wo ho Adom TV etoso Esan se akosombo sutade no ayiri afaso ama sese edin sunsanso boni bibiri akoja manfo a wono mete segakope ye wo South Tong mensin ni munti manfo ete hono mu a woni ama esese ye de wono muguso a ekenkan na sese ni aba betodwa enese Comboni emukura bia e wo segakope proni mu no esan suyiri ni nti nsuo yi ayiri afa hono mu nyina saa emukura bia yi eho na manfo a wote segakope fiave dugame adidome ene empotamu atwa ho ahia no ekura wonum emu yamane boni odehye ba owusu job ekose kokope ekohwe nsunsanso obone a nsuyiri agyae ewo manfo wo akosombo kpon ene bagledam no wokohunu se sansu esese mu tretre ekọ grid co substation ai honom ena sa emukura bia yiwa enche kura no ebetumi edi nsunsanso obone bebre